nyansa sibe uframa na nsiadua mejo sese nipa ehu uta tie me pa ewa na nsiadua media mitade nkranhyesem ebraw edu no bi so otufu pa woma afa futuo no abo a won so a ahye won nkran so amo apagya won edi won free baby a wotie edi won makosi baby fufu isi nsaka ya no subscribe no share no like na nwie bi so ensaka bi ana betufu baako na mafutuo no watu ndisi sika maboni dini pressa evise ewiasi munyansafo pa otena asase a ne friends o hinsulo o kase bi se ene manyile bibiye mu sika ehia pa o kaka se mi na wiye no aso o saka twato se na so nyina eye agenjanti nyina eye agenjanti sika ehun hia pa no wo be wiye no o se eye agenjanti sika emodira hu do bebri nkrofo de amano na nyina wo se ne wo si kirase elefa ebise sika ewon taban eno kwasem se sika ewon taban pa a sika emrika wo tudako efri wensem no se ye ka emrika wo kwa kanya sankatwa utukusia no ani so be du nsem no wa nkoro mu yi no wa nyamre a so mu a oje hom ono okro ngiri pasi sika ewon tabai ebi su se sika on pa rough sika on pa rough o se ala mpe no fo bi no atwe go ka ho sika on pa rough se unya na se odi didi agro na titata wonsa no na ese unhu dia won fanya sika ni edwane e wo bra onkra wo afo betu ene no na se na sika kwa ntisi ye no wo hifa sika on perof on peso di didi agro sa ena otie ebi se sika di o opani bi ka sara no atwoto sika die o na me chiasie na kire mka se ampa umya enu ye sika ntam kimi twa ho ya ho asikai sika ti obi timi fa ekun ninya ejine japade ejide wo ebi po ekimi ne yire ne ba ne maame ne papa sikanti akoye duro kono dibise sika udio ebisi sika ewojo afreni pawo jamu eni ni pare etise bi mi no a etise wo hwi moja edi afiri mu ebasa no ni enkwa bio si moja firi ni pamu nipa no eni enkwa bio enti nipa bi se sika eno soso moja obi se ade sika ye no o nye enti ni nye bi da edi so nye sika na ya senkase pa obi ko aka ne se ye ka se nipa na ko yi sika duro na ohia duro die ye ntie se
obi akwa bida ewu sika wotumi yɛ nneɛma akɛseɛ efisɛ sika no yɛ dɛn ɛwɔ ɛkɔ obi sisi sika fɛ mogya na ohia koraa deɛ ɛsan so yɛ dɛn adambɔ wɔ sika a wɔwɔ de no paa ɛduru baabi a na wɔyɛ abɔdam wɔ efisɛ ɔbɔtɔ mu ɛnyɛ mekae panin bi a na ɔne ne yere ɛwɔ kwaeɛ mu na ɔka kyerɛ ne yere no sɛ akua ɛne deɛ biribiara ne hɔ ɛnti ma yɛnkɔ afuom na bɔdeɛ deɛ bi wɔ hɔ bankye so wɔ hɔ na yɛdura na ne wakɔhwɛ dufɔkyeɛ no ase ebi a ne wɔnya domo mesoma kɔ akɔwɔ dɔm mfidie no so ebi a na menkɔ maale na yi wɔ puro biribiara so a mɛpa abɛ no so ebi a no menya akɔkɔn anaa menya domo wɔ hɔ na ne nyinaa akyi biribi a mekɔ nsuo mu akɔhwɛ nsoa no ɛyere a menya kɔtɔ nti ɛyere kwa biara so no ɛdɛn yɛkɔba a ebitumi adidi ɔbaa yi nim sɛ ampa sika bi anim ɛna ɔmo si mu wɔn kɔdu yɛ no ana obi tu huu ɛkɔyɛ a ɔbaa yi ne ba ɛna firi kuro kɛseɛ mu abɛn amanneɛ ɔsi yɛsɛ mmaka nkyɛn sɛ nana ewu nti brase si a ɔbaa yi mpefee sɛ dan kapra bɛ ne fie ɛhɔ ara na ɔsɔ obira mu maamie ɛna sɛ meka sɛ na mpɔtam hofoɔ nyinaa abɛyɛ ɔmo akura n'ase ɛne fie hɔ tɛnkyɛn wɔn so nyinaa so na ɔboaboa ho na afei papa yi a sika bi ɛne hɔ yi wura dɛm na opie wura dɛm na opie wura dɛm na opie na dwene bom saa bɛrɛ ohia adam wɔn aka no ohu nea wɔnyɛ no ho wura dɛm na opie emu ana nkɔla no ka sɛ ka nyɛ no mpanimfoɔ atwa hɔ ahyia sɛ ɛgya kɔsi yɛkɔgya no kwa ne sika no aba na kaa no kɔ a wɔnhwɛ no wɔnya kae ɛhɔ ana ɔpanin adi nsa gu ne ti ɛna adi no masie ɛna adi no masie ɛna adi no afei ne wɔyɛ kɔhwɛ anim papa panimu ɛsu ɔbɔ bra su na ɔwɔ su na sɛm a wɔka baako pɛ ɛna adi no ɛdeɛ na ɛdene sika a na yere no bɛkɔ ɛna ɛdene no afei ɔhu nea wɔnyɛ no ho adeɛ ɛbɔ ano sɛ akura no ase mpanimfoɔ ɛka yɛtiri bom ɛkɔkɔkɔ krakye hɔ na kɔpɛ abosea ne sɛ ka abosea no a adeɛfa di kan ka kyerɛ wɔn sɛ kyerɛ mɛba na kyɛ sɛ wɔayɛ bɛrima no no sika a ahwɛ abɔbɔ dam paa ɛwɔ ɛho nti nkɔkɔ frɛ sɛ aboa sika yɛ aboa anaasɛ ɔnyɛ aboa ɛna kɔsɛ ma kɔntua yɛtu yɛ nyinaa sika nti ɛna yɛbaeɛ nanso ahwɛ a wobɛdi sika akyi wobɛwura baabi a ɛnyɛ wɔne bɛbrɛ ahosuo no na fidie gyim a wogye hɔ baabi a ɛnyɛ sika yɛ paa nanso ahwɛ a baabi a wobɛkɔ akɔduro no ɛnti na de bibi ka asɛm bi sɛ awurade ɛma menya sika pii na mangyae w'akyidie nnipa bebree a na ɔmo brɛ ɔmo ase nnipa bebree a na ɔmo som Onyankopɔn nnipa bebree a na ɔmo abrabɔ yɛ sika ba a wɔn nsam no seesei no wato Onyankopɔn akɔne sika ba a wɔn nkyɛn no nneɛma a ɔyɛyɛ no ɛyɛ akɔyɛ sɛ sɛbi abɔdam sɛ mpo adeɛ tira sika ahomasoɔ a abɛba wɔn mu ɛnyɛ asɛm a nua sika yɛ paa o nanso ahwɛ yi a baabi a wɔde kɔ akɔpie ɛmmoa wo nti sɛ sika yɛ paa wɔ sɛm a hwɛ ho yie ɛyɛ fidie nti wonya no a mmoane no hwɛ de yie paa na baabi a wɔde wo kuro biara so fii w'ani na hwɛ no sɛ sika ɛhɛ a wɔde bi kɔ deɛ mempene so
hade mempe wo fa sika nanti ma wa control sika sika control sika mo da sika fa wo kola bi a wo pe ekogu jaw entu pa yibitu nipa be sika nti ene ba bi wo da na nyi ni tu fu fa sika ho wa mo ni din de bi na de be catch on say sika ye pa se de Solomon kai no o se ade bi e sika na ye o sika ye ni nyina afi wo mi ye mo ho se be bi sika ni na kwa ku pie no amwano o hwe ni ku no be ni fa no na sem tia o kai ni se ye sa ni me nyina sika di ma gu re mi nyina no e agenjantie bi jambo ko ibi sia da re ibi sia sia dan ibi sia to choja pa dia kese na sumpo edan kura san hu ne eda ba ku pe na ba ku he edan kura no eye empa ba ku na empa so kura so eda so kura na e fa ketu bi pra o please ke hu o le ko ini masika fopia wo fra sasi so a wo chi aye basa aye tan ne posi ni sika wo nya na se gure no mase e dia ka sika yo na so masika emfa wo mane enko be ni tu fu fa sika na so nya bia wo hu pa ya wo fa so bi kura wo no wa fa wa nko hawo enya ba bisi mo fu tuye fa ne fa bo bra ne mo ne pagyaw ne fam siwi o da si